All assigned paramount and divisional chiefs installed by Eze Dr. Chukwu D. Jude should also henceforth cease and desist from holding themselves out as such within the Ghana state. Abusia yamamu nyina mu akwaba ema mu atena se ba Nyansapo kasamfonyini so meka wonye so eyese yesane no badwemmem yesane no badwemmenti adwumadie nyina ya mamre ene amane aha eye manhia ahemfie ene amane de baaye no se wohwe asanteman mu a obre wo motena ase ache mekere Asante Traditional Council enam se na bretu piesie da se bro se bonso kwakura na nananom butu nkonwa hodo e wa Asante Traditional Council nyinata se yenwie dote yie no ene na abrewa yi poma kwamu a nananom sa be hye mbie wo manhia fikesiem enti yenso yaba se ensem ahodo ni dwumadi ahodo e wa ha no yenemo ebeche midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa na yenin komotew na yentiremu kakra ensem ahodo ekoso wo manyimu fa hensem ene nisie ni tuo ni ade wo mu ebepe sesen abo wo manyimu de buburija encheye ena yeteye se Igbo ehini bi aba o manyimu a wo kire se ewose yema ne baabi na wo ba betena tieniye enya santememu no baaye wo ba oman Ghana mu na wabaye wokosoye ewo womanyi ye batan ye nkrampomponi mantem na namane ode baye ne se wopese dansebo a se yebo Igbofuo din se Igbofuo wo Ghana wo munso nya bea bi sanka sedi Asante wo bea bi ye kumase no nanka wo munso nya bea bi no munso tumi kyekere emo wo nkrofo ba betena ho eno na nsem no aye buburuja ejentre ha etempenten kwa fidie so a amanfo twe ne sere eni abasa Nyansapo yedwumadie ye amane ne ahodo nti no na ewose yenso yede ya no tum ye pe wo mu ebetumi aka bi na ye ne wo mu din komo na ebedi nkomo afa ho na nsem ahodo ye ho no ye de akirem na Igbo hine America na asem yi ebra wo baaye no okosue ye ewo nkranpomponi mantempanimfo ahodo a ewo se wo mu kokohia no ye aba mu mpanimfo dodo no akokohia no afa amane mu no awo bo no wo kire mu se enokure ne ye wo se aha wotumi ba sanse yese ye pedodo Appiah pema hankuno aduokono enum 1995 ena wohene America na asemi wo ba wo mamu ha wo mu na wo ho anase adesuafo asua de firi sa abre no ebeje atum se wo ba ye ne niam ahodo mienu ene ntinteman a wotoye eye calculator de nkontabu asukufo de bu nkonta ewo suku ahodo mu no eno akire no to car engine no kwasem nie eno ene ade a betumi akaso man yede kan no se wo baaye Eze Dr. Chukwu D. Jude nasem ena mekan na abushia ensem no de amana ye ntene ha ekire se 80 acres of land asase yantam proto mako ahanu ne aduonum 250 plots ena wowura yi ana wohene yi kire se yemfama no na wone na bedwakuo ne wo mu efiri bomra emebo sesen enu na mranimfo ne wo mu aka bi ewo mu ewa ban mu a wo mu mfo aso aka nsem no bi ewo ntentemfidie so adawuru ma mabuna hudo bi nso akasa enam so mo no ankasa ne man Nigeria Igbofuo bi a wo mu kire se da bi soma we de enye ne yasoma no wo mu so ababonte abekasa enu akire no Igbofuo a ewa Asante mantem anaso wo mu wo man Ghana mu so aka nsem ahodo afa ho se Igbo hini a wabai de adawuru mo yenim no enu akire no abusia Ebronisi press release by the Ghana Traditional Council yena na ga manche wone ne mpanimfo ne atenankonwa ahodo nso e de krata tintintintintintintin abusua e de aba abonten a mepese yebedi mu nkomo kakra na watie bi abusua yebe konsem ni mu na yakokenka nanso Asante mawura de ote okra wura ne bra nwuma so oyoko edehye Asante manyina safo akura no ote abuno te abedie kontonkuro wi abo brimbrem no wono de woda no anada no afebo o seitu bema no seitu ebodi mu awisi o de nka wo wei de obinya bi obedi bi ntina kwadwomfo bonem samrane se obinya sa bia nka obeye bi hwan ene benya ebraso se ene
Internasia one na Asante my traditional council betenase no ono so befa nadwa ti abusua we de yenyamumu ye kona ye de ewura kotenase no tenase wi a Ghana traditional council wo mo press release ya aba efa Igbo hine ne nsem ho no ye beto aso de amamo Nyansapo TV so ni Manste Ebenezer Okumari bakati ya mama Ose tunkunu na wozu mafo Okumaje zu mafo Okumitabi zu mafo Okumata kuni frenia Waka mfoma mpenyi ni wa fredi Obi mekuzu mkuno Obasuma benya Mwasi ulimina Mwawu ulimina Okumkire kumkrakra kumkroko Eni kraka Eni wafazi ya pipimu Okumbroni ni mankata Okumbroni tintinko Okumbroniza mwedi janfi Okumpata juma te fuase Okundoma abuzi Okumsajua bruno Fitiedwe Ozopi kwa mfanache Ena fitia momokono Ozibuwe mise janurume Amizuwase kwa mfrimi ye Ozibuwe mtonde setu na fitino Wama kukwa ato simamo Dio Wama defiada Edi fofie Antu de jamu akwata Ame dukozwe de abamu Dukozwe de abamu se dio Nefele bo di bomnane Pokonya Yako kuwa yonko nyao Emu se di Ezuwa bebete suwa Wani biti jampi awo Oku jame dinkra Kuko yobe mpa Zatemna wiye Nijimbe mtu mapena defra Oku kuko de blafo Etivi jakali Pasane manu kama kumu fiyase Oku msafo kukwalefo Oku mwamudo Amado kwanza Oku mkwache ureche Mwakwa watu Wapitua metua kumfale Wafu esi atopatasa mabuwa kumfunsi Anse use Mkwani uchimwa tirisei Yeah, abusia Nyansapo TV so enie yewura tenase na onhwe yeni nkomo kakra ewo ne maye no ho Asante amamre ne amane de ye ntontwene o sedi amamre ne amane kire a uhuru se panyini ba a wo sore kane no kura no na se wote akonya so a wo de mapanyini no se bi ni ho a eno ne ebia de no emfa ho no wo man hina wo ye emfa ho no obrempon a wo ye uwura de ewo se odi ani die ma no tie wura Asante hene opie ya pe chini ya hodu asisi ahemfo ni nyina so obi adum no ni nyina ne se wo se yewura ye no ye penye yo iti se yewura chini yesi so a sabi aburu sabi anya adom me se no ho ase me so me chini ye wo hene kase Appiah afenu akiri no ohunu se ahemfo ni nyina sori gina ho eye nidie obuo ni ahobrase kwan a wo mo efa so ede age wo mu wura tata amana tenase abusua Asante wei eni amamre wei eni amane yenka so obi nsu Asante eni yenka so obi mepede Asante ye nanso penisi efuna ba ne yedie de asie ne yeka ho asem enti se wote wo ba bi ana wo pese wo ye wa amamre eni wa amane a amamre ne amane kwan de sei ana nke fa so abusia me kanu mesi so se me gide yesese Igbo hini wo fa kwan ahodo a wo senko wo fa amane kwan so a enka nkoba ne se gamanche penimfu ahodo wa ban mu wamu wa Asante mantem ani mantem ahodo nkaye a womne ne bo fipa me kire so womne ne nyina ewo fekuo kuro mu a wom ye Igbofo no enka wom nsore asemi gidigidi saa sabi aburu mpeninse awufo opedodo na nka yate asefo abusia fa ejebre na menko Ghana Traditional Council wom press release ya wom de aba wa ha mekenkan e de akire producer dombuame na gamancha wodin krata ya ba na sa nsashen krata ya se wom atintimagu krata aso no mfa ne video no totoso ebia na obi nnemo no na make us nyina producer na wabo am wo de be wodi abusia press release by the Ghana Traditional Council. The Ghana Traditional Council has observed with dismay recent happenings in the Ghana state surrounding an Igbo king by name Eze, Dr. Chukudi Jude, who has accorded himself king of the Igbos in Ghana. At the emergency meeting held
at the Ghana Traditional Council on the 9th day of July 2025, presided over by the President Kentucky Teku Tsuru II, Ghana Manche, and all members. The understated were resolved unanimously. Enti busia nkɔmɔ kakra yɛde kyerɛ sɛ Gamanche kyerɛ sɛ wɔhene bi aba wɔ se ɔno ɛyɛ Igbofoɔ hene ɛwɔ manga na mu ha na wɔne natena nkonnwa akɔtena se okitansa bosom yane da na to so nkono wɔn tena se no nsɛm ahodo efiri mu baayɛ ebi na mbɛken kan kyerɛ de di kan also the Ghana Traditional Council disassociate itself from all activities of the said Eze Dr. Chukwu D. Jude. And someone who do a wɔhene di aba no Gamanche ene ne mpanimfo anase Ghana Traditional Council kyerɛ sɛ wɔn no nto kɛse bia wɔn ne ni nkɔmɔdie bia wɔn ne tena ase bia nka nsɛm bia enti de motete no madama enye nokre. The council has never recognized anybody or person as a king of Igbos within the Ghana state. Ghana Traditional Council no wɔn hunu wɔhene bia ɔhene bia ma ɔmani ma na sɛ wɔn no obi ankodi nkɔmɔ so wɔno ene ye Igbofoɔ hene ɛwɔ manga na mu. Recognition of persons and their induction at the Ghana Traditional Council has always been conditional upon entry of one's name in the National Register of Chiefs. The Ghana Traditional Council is a creation of statute. Wɔn kyerɛ sɛ Ghana Manchana sɛ Ghana Traditional Council wɔn fekuo no nneɛma ahodoɔ a wɔn de gye obi tum sɛ ne din bɛkɔ ɛyɛ National Register of Chiefs mono eye amamre eye nidiso enti bibi sanko so ma sabiebru yanyi ohene bia ntum nkampese asante mamu ebeka se ya gazette no se wo mra me yo ohene na Igbofo ohene afei de toso 9 Eze Dr. Chukwu D. Jude should henceforth cease and desist from holding himself out as a king of the Igbos in the Ghana state by way of performing any traditional activity. Wamu kyerɛ sɛ amamra ni amanne bia Igbo hene yi a wono ne se oyɛ Igbo hene ɛwɔ Ghana ha ɔbɛ na adwene sɛ wɔbɛyɛ dwumadie bia wɔ nanim sɛ bia wɔyɛ ne sɛ wɔba bɛyɛ no wɔ man yi mu efiri sɛ oyɛ Igbo hene bia no Ghana Traditional Council kyerɛ ne sɛ ɛwɔ mu ni nyina ntumu na wɔn de wɔn nyintum anya de sɛ wɔyɛ Igbo hene bi ɛwɔ manga na mu ha na gambɛs wasa abɛsue mpo wɔn kran abɛfrɛfrɛ dɔm akura dɔm abɛkyere dɔm ɛde dɔm ɛde ne dwuma bibi sɛ ne ho a ɛwɔ hɔ afa abusua de to so num all assigned paramount and divisional chiefs installed by Eze Dr. Chukwu D. Jude should also henceforth cease and desist from holding themselves out as such within the Ghana state. Wɔkyerɛ sɛ atena nkonnwa mo nso Igbo hene yi a wɔso wabayi mu sɛ we ye me benkum we ye me nifa we ye makoamu we ye madonten we ye me gyase we ye me hene me mabonten ni me fie no mu nyina mu so mu nyimfiri mu so every say nya de a mo ye man hene bi ana abrempon bi a Ghana Mancha na Ghana Traditional Council enimo anasempo the National House of Chiefs enimo samo ya ahemfo a Igbo hene na aba bayi mu abusua de atwa to wa ha kyerɛ sɛ all traditional and cultural festivities under the guise of importing Igbo culture presided over by Eze Dr. Chukwu D. Jude in his capacity as king of the Igbo in the Ghana state should cease forthwith. Wamwe wo Igbo manimu wamwe wo ha wamwe free se Igbo hini yaba na wabaye ntoto ya ahodo ama dwumadie ne nsɛm ahodo ebekɔso wo man yi mu na gina ne brane ama Igbofo adi mu no Ghana Traditional Council kyerɛ sɛ momoni nyina ntongu afa show odian ya wobɛyɛ bia ni hɔ momoni nyina ntongu abusua no krakra mu no the Ghana Traditional Council wishes to ensure the entire general public that we Ghanaians are a peaceful people and welcome all tribes, communities and people of other nations into the Ghana state on condition that they respect the Ghana traditional and traditions and customs. Any persons who disrespect these directives with intent to disrupt the peace of the Ghana state shall be dealt with by law. Our goodwill and respect for other tribes and people of other nations should not be taken for granted. We a registrar Oba Evelyn Amewotse
ɔno na ne nsa kyɛ aseɛ Ghana Traditional Council kyerɛ sɛ wɔmamu mpanimfo ewom abadwakuo ɛdɔm ahodoɔ amɔ Ghana ne titiro ne ga muntie nkranpopuru mantam wɔn kyerɛ sɛ muntie wɔhene bi ani hɔ ya waba ya wɔ so yɛ ibɔhene ne mpo wɔn de nka wɔn so wɔn pɛ dodo ne mpo nanka nsamanfoɔ de mpo a wɔn yɛ de ɛka enti Ghana Traditional Council say wɔn wɔ amanneɛ ne amammerɛ ahodoɔ a wɔn fa so ɛgye wɔhene bi tum sɛ yapa ano so wɔte apatem so wɔgye nteteyɛ sɛ yɛyi na akyere mpo wɔn wɔ amammerɛ ne amanneɛ ahodoɔ a wɔn gye ne tum na mmom wɔ abɛn wɔn adwene sɛ wɔbɛbɔ ɔman yi mu anaasɛ wɔbɛba ga nkraman ni mu na wɔba bɛfa abɔ wo boɔ sɛ wo na ayɛ sɛ bi asomasi hene wo na ayɛ ho ahɔne hene wo na ayɛ ɔbɛnten hene abɛfa mmara hyɛ wo nsɛm a wɔmfa nidi ɛsɛ fata ɛma ahemfo a wɔbɛto wɔn deɛ ɛnu wɔn mmerɛ mu enti ɔmanfoɔ nhwɛ no nso sɛ wo a wobɛbu saa mmara no so no wɔyɛ kɔkɔbɔ nsɛm ɛnyɛ Igbo hene nko ebi a mekasa yi a wɔno de na dwenkyerɛ ana ne tiri mu pa bɛto dwan ɔhene bi nso wɔ baabi a ɔno nso hyehyɛ sɛ Igbo timi wura mu deɛ a me nso asomasi metimi awura mu ɛno na Ghana Traditional Council say wo a bɛyɛ wadwen sɛ wobɛtietie ɔmo fa ahodie abɛsɛ wɔn asomdwie abu ɔmo mmara so deɛ mmara no a wabu so no ɛne wobɛdi no nyonyono a wɔn mpanimfoɔ ɛnsa hyɛ krataa yi ase abusua ɛnyɛ nsɛm wei nko mmabuna ahodoɔ bi de bi aba ne titiriw ɛne Igbofoɔ mmabuna a wɔn wɔ Asante mantam wɔn nso de nsɛm ahodoɔ aba abɔnten ne nyinaa ɛyɛ gye a wɔn nye saa Igbo hene ne ntumu ebi kura nso wɔn nim ne baabi a wɔn nim so yɛ Igbo hene sansa yɛmfa wɔn nkyerɛ wɔn sansa Asante mamu wɔn wɔ no ɛyɛ dɛn a wɔn kɔ wɔn nkyi ekokotie hɔ nsɛm asie sabi wo wɔn ayi mu na ebi a wɔnkyira nkasa ɛne amanɔne a wode hye wu ana wo bibi wu a wokɔ ana asɛm si a wokɔ kokotie ɛno wɔn kyerɛ sɛ wɔn ngongon hu no sɛ Igbo hene bia wɔ hɔ na nka mpɛ sɛ watumi aba ɛna amanfo bi sɛ na ade na ɔba wa ama manhyia ade na ɔba wa ama manhyia abusua mpanin si yɛkeka funu ne yɛkeka ma adampan asɛm a Nyansapo yakɔfa ba ni edi ho nkɔmɔ no ɔgye ahɔhoɔ yaw gyebi sɛhwi anwea so manhene ɔno nso na yɛ the president of the National House of Chiefs yewra wadama wonananom enye wonni ene yetew nanso wadawroma wo asem yi ho ka ohankyem aduo wotwe 80% sɛ obeba abonten no aba bɛka ho asem sabia buru sabia kronto mantem ha ya Asante mamu ha mantem dunsi aka nyina hye o manga na ase no oje ahɔho ɔhene wona wodi so wonne ye mampanyini ɛwɔ ahenie mu o manga na mu ha National House of Chiefs wadawroma wabadwakuo no sesɛn wɔma se biribi akyerɛw ana asɛm a yɛ kan wate na wona wo mpɛ sɛ wobɛkasa ɛne ɔhene wadam eburo brabɔnten ne bɛka biribi kyerɛ yɛ wahamu aduo wɔtwe deɛ 80% ɛwɔ ahensɛm ho so obetumi aka wobɛhyɛ ama agina wobɛbɔ ato aguama ayɛ adwuma ɛne yɛwura yɛtwen waburu yɛwa ha ɛna Regionals of Chiefs mu nyinaa mo baayɛ ba bɛsom yɛwa ha som ambasom yɛ yɛswate ne hene ɔbaayɛ menye ne sɛ wɔfa akwati kwan ana wɔfa kwan bɔne bi so ana mpo wotietie amofa ahodie ne mmara ɛne nananom amammerɛ ne amanneɛ so a kambama no kwan ama watumi aba dabi sabi ansa na ɔbɛba no megidi yɛ sɛ wɔtonkra mewura wadamo enkra wate bi Igbo hene yi a wɔkan wɔtonkra so wɔba yɛmpre ma Asante manko yɛpre amoman no nti na maka kyerɛ sɛ Nyansapo gyedeɛ mfa ahenie ho sɛ fa ahenie ho nani Asante mantam a yɛkɔkɔfa ɛde som mo enti nyasa yɛpre ɛde aba Asante mantam nko na mmom ne yie ɛna yɛpɛ enti ɔgye ahɔhɔ yaw gyepi dodoɔ biribie wɔfɛfoɔ dansa so yɛwura sɛ wi anwea so manhene the national president of chieftaincy and also the National House of Chiefs president wadama ɔhene brabɔnten na bɛka biribi kyerɛ onanan bɛka biribi kyerɛ Igbo mabunu bɛka biribi kyerɛ Asante mabunu bɛka biribi kyerɛ mantam mabunu ne titiriw ɛne ga manche ne dom Ghana Traditional Council na nanom atena nkonya na ɔmo hunu sampa asɛm wɔn ka ne nkrata wɔn de abɔ abɔnten mpenten kwa wɔn tie no wate wɔn nka abusua ɛno akyire no krata a mensa ka wɔ me nkyɛn sesia ɛyɛ the Asante Volunteer Security Association Avosa na wɔn agye so the Secret Warriors wɔn so de krata tententententente petition to sack Nigerians and Igbos in Asante mine regarding their illegal activities wei ɛyɛ po
anase enhwehweye ahodo a womu kuchire na womu de apamo Igbofo Nigeria fo a ewa Asante mamu sebi mpenensi eka nenti na aka ato aka ngranfo yi de edidi mu afiri soro na asane abegu yetiri so enti emabu na wa ha ya Asante Volunteer Security Association avosa womu kire se womu nyanhwe ha abusa yenkeka nkranta no na we no ye be speed ne kakranta wadaroma mekenka brofo kasa no anapoto kasa ni bebre mewia na manya bre akire mu yi ankasa edi amamo we the Asante Volunteer Security Association avosa and the Asante Defense Force ADF today issued a petition calling for the total abolition of selling of Asante lands to any Nigerian and Igbo individuals who are illegally occupying or engaging in unlawful activities on our land. The petition is driven by concerns for the safety, well-being, and property rights of our community members. We are writing to express our deep concerns regarding certain behaviors and attitudes exhibited by Igbos and Fulani individuals within our community that we believe are detrimental to the harmony and well-being of our land. These issues include robbery, animal grazing on our farms, prostitutions, killings, scamming, defrauding, drug addicts, etc., which have negatively impacted our community's quality of life and social cohesions. Remember, any Asante or Kumasi dweller that will lead or disguise any Nigerian to acquire land, house, store, room, or property will face our wrath. We believe it is essential to address these problems to ensure a safe and respectful environment for all residents and to all dwellers and landlords in Asante region. Asante in Kumasi, if from today we see anyone selling a land or giving his room, house or store to an Igbo person, we the Asante Defense Force and the Asante Volunteer Security Association will strike on you heavily, especially the Asante states. We have heard of giving out lands to them, Bekwai, Obuase, Bomso, Agogo, etc. Also having a prostitution hubs and abodes at Kenyase, Asafuedum, and Dichamso, etc. We the undesigns are deeply concerned about certain individuals' presence on our land due to the previous statements from the leader of the Nigerian or Igbo people claiming to create their kingdom, which breaches the peace of the country and also an insult to our chieftaincy acts and the constitution, which we believe are unacceptable. We urge our paramount chiefs, divisional chiefs, and Edikro together with authorities to take necessary steps to address these issues and ensure the safety and well-being of our community. We urge all concerned citizens of Asante to join us in this effort and support our call for action. Together we can work together, creating a safer and more secure nation. Our main mission and aim for the petition this warning is to see Nananum store owners, landlords, and political authorities increase security measures to prevent future incidents, protect of properties, rights, and community interests, reverse any room or house rented to them Nigerians, revoke any land and property sold to them, and then stop them from doing retailing and petty trading, which is the section 27 of Ghana Investment Promotion Center. Abusiakrata yi nanaje nimbuaten Mr. Richmond Asante, Mrs. Adwibi Kiti, and Penimfo Vice President, Researcher, and Introductor for Secretary, Wamosa, and a Shankrate Yase. Dear Mikuchira Yana, one more Kuchira, Mekinka, and Potokasimin and Abusia, Nina Kako Sisse, one more Anyanentia, say Nananum, a few rough a man, a mema, and Penimfo would be a was Santimantemo, at the Wamosoto. Womu afie na nanum kura numbi atonton saase ama Igbo fo ne Nigeria fo yi a womu firi se emwa no kwasem ne se womu kire se emfie kakra atwem womu hu se Igbo fo ne Nigeria fo yi bi ye Fulani fo afrafra kura abo man yi mu a enema hodo a womu ye ninsem fata bi ye wudie mogahwe gu a womu kanguo ewura kwasem
afei adwamansɛm abroni se ɛyɛ ahyewo bra ɛno akyire no ɛmoa hodo a wɔn didi asante mamu timamufo nsase so a wɔn se wɔn mfudie ɛne ade a kaa ne ahodo nyina da ɛmoa yi bi ɛsɛsɛ no ɛno nso ɛka ho afei ɛnneɛma ahodo bi nsɛm fata a wɔn firi sɛ wɔn de wɔn ho agye mu ani nyinaa yɛ nananom na wɔn kyerɛ sɛ mmeammea ahodo bi ambobɔ din bɛkɔ a wɔbo ase bɔm so ɛne asafo adum mmeammea ahodo nkaeɛ bi kenya ase ne deɛ kekeka ho a wɔn firi sɛ atenankonya ne nananom bi ɛma wɔn kwan a Igbofoɔ ne Nigeriafoɔ di wɔn dwuma no ɛma bu no ɛyɛ avosafoɔ ɛne ADF-foɔ kyerɛ sɛ wɔn ne nananom adwene ne nkɔ bɛnkoro wɔn ne wɔn adwene insai enti we deɛ wɔn ka kyerɛ nananom ase wɔn adabraka wɔn densi awiaboa kantam agu so sɛ wɔn bɛka kyerɛ nananom wɔn tie na sopem sɛ ɛma wɔn mfa sansase no efie ahodoɔ ɛmama wɔn na mmom wo fie wura korɔ sotɔ korɔ a yɛbɛkyew sɛ ɔdo sotɔ ama Igbo ni bi Nigeria ni bi wode wodan ama Igbo ni bi Nigeria ni bi sɛ wɔn fa mɔbra bɔne wɔtɔn asase de ama sa nkrɔfoɔ yi ɛte sɛ wɔn mu ni wɔn dwuma wɔ so emra Asante tumi ase emfa enuansu ade emra nananom a wɔ Asante mu emeka Asante amamre ne amane nhyɛ ne de wɔn nte ase ma ne titiro pa ne maya a wɔn sɛbi wɔn de ba si wɔn ani so a wɔn dwetem no kwasɛm no sɛ avosa ɛne ADF se mo amonsa hyase nyina na wo mo bɛkyew no de ɛne wɔn bɛsua wɔ so ama ohun sampa sikagetuase etiase na nananom so tumi ɛda so tiase abusua ensɛm no nyina enie wɔn kyerɛ sɛ mpuntuo enkanko bambo enidie obuo abodwokyerɛ ɛne enema ahodo ɛbɛboa ma Asantema yakoso ɛna wɔn hwehwɛ yɛse wɔn piao wo sɔre sɛ ɔbɛma Asante yakoso a Asantema tumi foa so na taa wachi meka kyerɛ ɔda sɛ Nyansapo yɛde yɛ pa asomdwe de aba ɛfena aba ɛne yɛdi nsɛm ahodo aba nkrata aba ɛne akenkan bi ɛde akyerɛw enti aha ɛne ne dwumadi ade bɛsombo no ɛbrɛ ma kwan na yɛde ne nyinaa esi hyɛ no so ba sɛba yɛba yɛ ne mu no Asante Traditional Council wɔn asanso ababio no amaka no kyerɛ sɛ yɛwura mampohene tɔɔyɛ no nneɛma ahodo a yɛ amamre ne amanneɛ no ne nyinaa yɛ awie enti nkonwa butu ɛba so no na ebehia sɛ nnɛ na nanu bɛsa pagya nkonwa no asi hɔ na dwumadi a wɔn mu di ne dadansa na yiyo no ɛba no wɔn asanso atoa so medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa aha ɛna yɛdi mu esa ɔbɔade na nanom tobosu pagu yɛn so a Nyansapo yɛbɛsanso adi ahyia biom yɛda mu nyinaa mu asɛm mo hwɛ enitia enyato makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pin ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase be fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mogyabu mo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa Nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame